magina brane na eye mai ah na edu say ya wasese me brabo bu ye Sweetie. Abusuya pambi wawa mumiereni yo apambi wawa mumiereni ye nyomi beye biaye mumiereni ye Masasi isu. Ewe de me so Diana. Na mana ba bedo hai. Ya sa tra she kwa saka on. Adiwe de ni mo a, ni mo. Ah, ni mo. Ari boni bai. Ni mo. Dena dia yawo. Jadi ni, macam. Oh, bosan. Apa ni awak? Jangan. Ada. Boleh. Permisi, permisi ni. Anopai. Ni mo. Anopai nam si mi koma fom. Ma kodo do no baya na si kakra. Na me duru ho no. Bo se ya do atrahye aba ba me die ni mu. Nam si dabi. Usu na me ni uboshe. Ese wa na be se adi. Ti me ba na ma ba busa. Ozu we de men kwa masempa enokre se de wo kan emia na madoho na se de wanya ho kase woni me boshe ye no eye yi sa adwene do efi utrim meni hye bia me no bo esa se onyina ye masase me nana ni mo ena di ho nyina e ma me Aha. eye masase a e wo se me didi so na ebrebi etwa mo no na mahoden entumi nu saa bia ho na me jai se ene wo de didi so kakra na bre so a mabagima de mo ne santi bomodia se onsan emedo ho biem Nimo. na maje Efiu nana nimo so no. Onim se me nana kwasi bota. Ana na do sasase ne so. kwasi bota Asase no aye me nana asase a mesumi didi so. yo ene fosu ene ena me ka wabakose unana kwasi bota na wo donko donko a e ko fa ni free baby na obesum ena na no eto ndie oba besum ye Sa. na odosuma yen na nya na sase eninti ena owu ye no asase ne da ho saa ena mu bia dia Ye de nya bia nye. enti no free ne e ko no foto utrim se sasase no eni wo mo ote free ne ko no yaya so ho no so yaya so ho no awura na no ho no mo ehwen matwa ho ba bia ma no ahyase aye edidi ho na ba bia o kika ba ne de e ma ho biom
ho ye masase nimo jina wo nimo obe wiase won se nsu ye dom ensu ye dom na be kasa be pesa me ko chi adwene anase pesa me ko bon koto nimo minti ase da fina no matwe na twa so pe makomam ani madwiri mahwe a hwe me tiri ni mabodi anu do be yi o me ani sam sini mayi why can tiri ni mabodi said da nimo no ya na minti ase o minti ase da ana afei pa na ye betwe twa ye betwe but ma afei ye betwe yo da be bana so ndwem yo ana dia ni o memom ensi ho biem some pension mo a e kwati ansese kwasi bota no bobla ben o asase o ko fa na he so o nyokura yo ye die me yesenka mema o kakra mo adi so na de o ye die ani anya bi so credit se me kwache koto o bechi nkusie better than when you are my Jim and not say Mimo coupon. My dad see you. I did the thing in Mokona sooner. Have you made this go? May have home. When they are back, the phone. Ofori, Ajima. Ofori, Anna, Ifa. Unim say Ajima Okruma. O tata o baby Okruma no mo. Ma ka Ajima person be ti. Edi. O chere. Me ye mo ba kro. Maso da ma. Amoyima. Mo. Amonima. Man. Me ka Ajima on fo na adwema me. Oba yin so mpa no. Hey, Ajman. Asemwe ma ka. Minka bi mu. Oba mpewa. Den unja no. Ndije. O ka je mse njide. Oba mpewa, ompew kawo. Ajman. O ka je mse ntide. Ajman. Ayo ka biche wete yo. Ayo ka biche wete. Hey! The man was born nam kroma hade ya. Ajman, wa ka biche wete yo. Wakabicha would say na kem didi e kwa he o de man nanso hey they could do the car okay to my tough for the town hey Ajman and then moko sonsu besa baby maka my friend here bra oya ba sama onka come in say Ofori tata ni nue panyin Ofori waso sesan Ofori minimi no so kabicha no wente minimi no ko binize ndo be sie bia o kan be sapasa what's the song wona bia ni what's the song minimi no nka hezre unim na ye Ajima men ko nko eden na men ko ade men ko sei o kam me ho asema kire Ajima o kam me ho asema kire Ajima no ye hwan kwa ona nya no kire o be pam me o twi wan kasa ho na o twi pati kede o kire bi o de ko Ajima minua na ni wo hunu se ye keka mafunu no na ye kama dampa Majim what's up? Kakane, bagasema. Hey, abawa. Mohoye. Nana madama, yahoye. Mama menu mohoye. Acho. Nana madama mohoye. Yo, na we de Ajima ntina modina he.
Yo, Mujidi. Yo. Any money agre. Yo. Any me drove here. My great grandfather, my own nibi. Yo, Mama. I cannot charge my auntie. I was about you. Hey, Mama Fuzu. I was young. Fuzu Yamo. Oh, just. Yeah, I was young. Papa, when you have a most way. Oh, sir. Hey, Fuzu Yamo. I was young. You know, you. But that's it. We did. Give me go any come up back could be there upon a new idea. I'm not paid there. The behind your body. Nancy, Nema, I offer Sini money me. And Nimo, wow for Sinimo. Busha, and Nina. Nancy, me come my food. Aqua Cododomino by Asica, Macoya. So I own him say, beneath the move. And the wash any of him, some see at Chanamo. The what me a dra trashy by medium. Ya no boa paya na wa head na ni wure na afinu me ko ni mo fi se ni kwa kasa ni mu nsem abusu ka kire me eni nya ese me ti me fam bran so nhye me nsem mo adam se me ba bo amane se wo so koye abusu apanyi me ti me nsa ho enfam bran nhye me nsem ese wanya na kasa kire amame ye jiabo me da se wate me da se pa ne ani dia wo dia mame na ekwan bia me fa so a me ne be kasa ama won so akoma to yem na yie ato yie no me fa so mate isan se wote he ye ne oni bone enu ti adan ne sese me hwe manefo ajapade eti wodi me serew kitwa se kura na abedi ni di mu a ye be yam abusu am da wanu ase ai me nyina so wo koya me so me frɛ no da wanu ase abusu so abusu na me se na yo yeah ono me aba pa mu na sa you wele me se kwa mate me da yo eni na na no mu ani oh abranti we dia no huju be matogom sei kama won pene ho asem wo be ya na ne na konya manso ni mo be man ezia oye ano pedi bako wo wa no nyan class so nyame ano pe na medika ko gugu koko nketo na so tina mo mache kakra semse to mi kan ma beti di dia wa frame woni se na wo fasi kosa na enura enya me bo free bi pape ni ho no mo ya dia bo fusu oni wa boto usu wani mnyamfe na dai koya na sase kakra no wodidi so no wasa atiesi akokaya from otwana no senya ne dia nti wadi batubani na ni wakasa na ne sei didra usu odi ebe nkwa sempa enokre asase no mea na matiesi mi esanse me hu ne se fosu onya de hye o me asase kusa asase no oni so tumi so didi so enti me yese e ho kakra no me wram na maye no bae fufuro bi wo so se ya no bae no ebe do so
o di America de be fie na mka che so te sakura no a onya abotre na ya so ho no mema na asase sɛdeɛ ɔhyɛ aseɛ yiyɛ nea mo ho sɛm ɛkyerɛ me no nti meka kyerɛ nse asase na ɛnea mena ma no bi koraa ɔnkɔfa awura no so obɛtumi a wayɛ so adwuma nti wote a na deɛ teɛ no no ɔmu nipa ne mu ɛyi na wokeka kɔi ɛnɛ yɛda so ka dɔnkɔ abusua no sɛ ɔmo yɛ dɔnkɔ gyae saa ɔmo yɛ nɔnkɔfo o ko fa se mo ba obi ntam kese na wo beka wo mo ye yenkrofo wo mo ye yasomfo na kwasi kwa botam ono wa mesom ye ameka se ye ka kura no kwa botam wo mo nana eni du bi si eko ano e ba asase no e be ye dia no mo ye yenko a yes nka ne sa na di wo mo ye yasomfo wo be som ye ene yenka kwa yenka donko we are sa washo bi tam kese e de nibere na eba me ka kire me o kika kom e hot what's wo kana me odi e hot en fasa asem no enya wasem nka na nkonya amane na nanum kurate a ye fa ho nche na mesero me wo kikan awrai na akura ho na dwara awura ye mu ne bibia ai krom ho na bibia mu enti na no wa hyase akura mu ameka dasi wo mu na manu ena di wo nam se ye fa wo se ne wo kan ena di wo mu gina ye ni ko ni ku wo mu na sase no e be ye ye dia enti akwa na metimo so enti mesra wo so wo nyine timi e be enti ni mesu mesra wo ekeka nko sa ekeka nko ena sebi tafraje wona nanu danso abia mu wo mu ne di wo mu baaye e di wo mu bra ye hwe eyi fusu woni ma de kwenti a bibia abusuan ye frɛ wona na wo aye de wo to wo nua fusu sani o papai esi ba ye adwuma ma ye no ye hwesuni ene papa yo aye ye ono no ene wo di fusu ato me wo fa no fusu no wo na na fusu de wo ma me kura meto no na wo ene ye de ne to no so enu nti no wo ma be ye de aprekope ye mpem etuke ka de wo ka de na wo pem ena sabio obusuyu su ye no so woni say tete no ye wa makwasem bi efa sika ne nipa ho etire me ka kire wo eti wo ma be ye de a nti wo pem a e be ye kontonkoro etime sraw pa ye wo ke ka ko e hotu en kan ko mate abusu faman na asase bi bebere abusu ye yesai nani abusu ya de tie me se am se wonim sa ba kosem entine na kaka bensem a oyo no wonim nemu ye de ne to me wo fa no ni so ye abusu ye ene se yese me man hu so ya ame yawo mama nkabiu ye nya mane nkabiu akwan fufuru bi ho abetimi ne naka nemu no nye ne woni na wo na asase no so faman ne dia bebere wo ho na busu mi di sei no ba yawo so enya bi there be what try opa yenka ntutu ade wi a fana de na mesina opa enu nti obeka ye me nibire se esanse opa se okeka obi ntam kese e me nibire ba ase wanso mu ntam kese a odi kan to me na busu ya wedi wadawo mo wabamu edi mo na mate pia yeah, now what is it? Na no ado mo. No so e. Na menu awe. Nua de wo pie o. Nua de wo pie. Ano de fie tena de onya de wo pie. Na awia yi. Am ya awia de menkuta ne bone. Penifo se e bone kra ikurum.
masa sie was anafo hoyi mayes mo adwuma wi na mepe de mode ye wo anafo hoyi ma se ha obi ama nanka menua no ma kakra wo so be ya aja yenso benya kakra didi yenso mo ani edamu ikurura ya ama ni amesere bia anya adwuma ma so a enye yi no anti na me bae se me ba be su a kire se de be ya aja one ura be kasa aja mo de maya etimi aye su adwuma kakra eye no kure yo kanyina ye no kure na mate o se aja ikunu so no so kama ho nti woni ho ba e mana so mate wa me bona manle e den ya won sabeka why ne mama yana wadi ho djuma se mate mese kwa kakra mate de di ho djuma wo dada why de di ho djuma ma why yo mama Say, go for Sudia na mititi. Say. Me kwati ya. Yesu go ni mo pese waje wasa asifiri usem. Aseme na okay. Ada ba ni say. Me kwati ya, aseme donko. Donko so de o de asase ye de. Ti donko de woni di. Donko ni di. O se wo ye donko. Ai. Enti no waje wasa ase no. Pepe. Na ko ni mo. Ni wura fi ni nchi ana. Me na kwesi bota. Ena di sanim. Eji sasase to ho. Enti woni me sa ba kwasem no. Ani wote ni fi o di sanfo sa. Ya yatu se ya donkofo. Ai. Na so donko ye wo krom ha. Ye ne ya ma ade sie no dwene. Amo mo de ye kokoti wo krom ha. Omo di ami ma omo metri so e wo krom ha. Ye ya donkofo ye numa. Nka ade sie omo wen. Sa nyansa ni nyansa ba kokura ni omtri. Da. Ya. Ka wa kuma tuyem. Se ko ni mo se. Obaji wo wasase a ni ko kwache. Menti aseda. Menti aseda. Minim dia meya. Won sabe ka wasase no. Menam ka trawo. Na minim se ni bo wo ye ni pafosa. Ene na gbewu. Minim se ni mo wo dim fe ni ma se mo koma sa. Ya, mami ka trawo. Ni mo obe bre papa. Ni nko mo so be bodiri so. Asa fu ba no. Ni mo de bia me do me no. Na wo so wa nya de. Sane ho menua. Sane wo tira fui, ane wo ba du sa fui. Hwe wo te bia wo de to. No ma ko ni mo. Ko ni mo. E di nsanfu wo kroma, e di nsanfu wo so. Na me kura me si yi. Ko ni mo betim de last mabam so. Menua. Ma tira na se. Ma ye bia. Yesa me te fa ko. Ma ye bia. Ya. Wo ka asem bi. Me ni age ho. Se wo do me no. Me do me no ne de bia. Me pa na nanum ho a. Na nanum ba do me no. Me na do me no. Asafu bani. Kede waye. Wo di enobaye wo pomu hina. Enso akosi aga. Wa he. Wo wuti we. Awo papa bana ade che mo kroma. Mo wo. Asem no. Ba ko pa ko wo ye. Wa ye se kuturu. Wa se kodo ye. Wa ye se kuturu. Asafu we na tu kroma ade che kroma mo kroma. Mo wo. Na ya kwa ni ya wo mamu. Mo nsamu yai. Ya ko kuma to yam. Matia. Mi ko kwa chimi tiase. Le si metu asase ma. Na no bushiraw. Metu asase ma. Na no bushiraw. Ya no ne say na be. Sanfu akwa akwase ya adonkofo. Mura fizi ya ne asase isi wo. Mura fizi ya ne asase isi wo. Ko akuma to yam. Matia. Minum ya na ye. Menua. Ade sanfu so no. Ne nsani wo kabe be de sanfu fom. Ate bia ne bia so kra ni o. Hwe me yi. Apato we na mabutu ni. Bia ni o. Comme de pao. Comme de pao, mais de comme le caso sano. Ya. Wo de mako. Mako. Njo de ko akuma to yam wa. Na da baba be kwa pesi. Apambi wa mumiere ni ye. Abusu apambi wa mumiere ni yo. Apambi wa mumiere ni ye. Ni nyami be ye bia ye. Mumiere ni yo.
surprise o. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And no who dread a day. You could debrel. Who said that will complain with sissini cocoa. Pe ajiwakade. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And no who jack a sepan and neck. You could debrel. William.